Samuel Badwam TV, Badwam, Afisem, and Comodie mo, and Yugusode, Brown, Medindia Fia, Amankwa, Tamaklo, Facebook/Adom TV. Yet the more horse, yet 12 for modern commoner as so. Now, me wa Dr. Jenum Boatin, a waha, Nsoroma Herbal Clinic, a ho and Odini Juma, or don't so near ye Juma, a frase anymore, the radias, so as a baby mo. Na won ne ye juma na mi hramu nyina bako na dog ye mo official pa afengo metu ya hema afisa se na nkwa ne ahoden wo ho medase na Nsoroma Herbal Clinic kina ne nan so na juma no na moye no ye da se pa se muguso ne ye juma afi ne bia obi first time a what Nsoroma Herbal Clinic ye ka se Nsoroma Herbal Clinic a juma ko ben yo ohima meda wase ne edikan na mama ahwefo ne atiefo nyina ache enidie kwanso ni titru ekoma mi ame papa omaiga na yadie nyina apostle Dr. Engineer Kwajosafo eja ba kopa yentimi mo odin trans ye bo odin a ye me yemuso abu papa na se ye odia Nsoroma Herbal Clinic de eyaso bi a papa ya me bo ni din apostle Dr. Kwajosafo ono na ni nyansa ne ni nimdie mu wakeka ne masisi ani a chese enhahama sem na meke ya pomuden fam ama waye nuro bi a esayade sononko kwan so kra a chese no ne adidi juma ewo ho na eye enhahama bi a yakeka o papa na keka bomu a ebi ye ne ayabo ne dudo na ebi nso ye ne a yahye kwan bi so no mpani kasem ye ka obi se yaye ne moto we de anya moto eye haban a yahye amana yese nso okay na wudi ka de ensuo ni bi egu ho a na wasan de ne aye enso no na de asere ni padua ni nyina yakosi ye besan de ne abo ne dudo ni bi egu ho ye de gu ho no aho afo na etwe yade ana abro bi e wo ni padua mu epiema e de ahoto ne ayaresa sunu kokora na eba oh I see esa wo de yase e di dware ne de asra sa ne ye no ane se ti yare bia na ohima esa yade bia aje se wa Nsoroma enti ahwefo hwe na obi tie a monka se me se bi kura na da screen issue obi na ye dware no enti o hwe niam a ye pie free nipa da sane ho a ase wato atechim okuyapi ni be se be ka se oda dontorim ena EPA sa no ti se ne ye wo ho se ya ne ye ne wo Nsoroma nya se wo ba ye tonro ni bi wo baabi na akwa debi nti yare bia Nsoroma Herbal Clinic ya de bia fo ani kire ho e ma ne mema nyina na ne tie ne se papa ni nyansa ne nim die mu no waye adwaye no bebre wasiesie ho kama pa onde ye nim de otimi ye sa enti e ma no wo mafa ene mema wo mafa we training ma idware ma we training mema idware mema na abrekro na nso na nebu se eye ja na ede ne ede fefa no ho enye ja eye aduro ni bi ne ede agu afidie mu na spray gu ne so sa ene o hwewie mu a ya de hodo a tiete sei enti enya ade a senia ebia ye dware obi a hu bibi poto sa na ka ho udware wie ya ye wo mo nso ebeba besiesie ho nyina sanitize ho kama ansa no foforo nso aba ama eno so ya ya ama no Nsoroma Herbal Clinic sa na just say matena ye hope na wo ba benya we ye just say atena ye ho ana say se oya na bia na ni dwumadie ana na pomde fam obi okra kwantu na se so obeforo ka akra de ma no wo ya woto nsafre a ye numbers ni gwafidie na se no woto nsafre a betimi abafie na ye no kan wasem na etuto yi a ye betimi ato awo ne awo na ya ba be ye ne sa pepepa ma na emu manya ade a ye ton a obi so akwa abontina na se wodwa man so ba bi a wokoto bi sa kete debi just wo bat na ana sa wo friend number na say ye mrafie a no so ye arrangement a ye ne obeye ne abe ne sa ma I see enti nipa na otewo black na afo say ye ready wan so say senia owidi atie bia no ade ne ye de sra ho a tuntum enso ye ba hohuru be wi na wedi na ni da ho fefefefe kokokokokokoko uye tuntum kura na enya ade e po ho bete be ma wedi na ni atoso pa enti ye we ni wi a yare no ko
yebetu ni na ase sa yare bia obi a bia stroke a cheno ko ntumi na stroke for de wo mo sore ntem kra stroke de wo mo sore ntem kra nti enye hye de emu eye botrobojo aha enye nyu ene no enye hye se ebepra aha hey I see nti adanside ba bebre afra se kra se me ne wo ha na amanfo fre adanside ni de bebre adanside ni de bebre efise ye ho no enya bia wo ba wo se me be so ahwe ana se ma ba ye hwe ni be eboso me dabi obi wo ada no a wo mpie mfra dwae ho mra no na ono ade na danse enti process we obekọ no sai no wanyana pomuden ni etie ne se wo ba ya so ye ho a ni edi kan uko OPD a obeje card na ya fa vitals ya hwe BP u sugar ne ne keka ho u free ho a na wako hu doctor enti obeka wasema che doctor wie no na esese o ma akoye lab no akoye lab ni ya hwehwe onipadua no efizi obi wo ha oba obeba be kana asem nye se oba ya yesi kodware okay obeba be kana asem ebi kura wa ya be kana asem no osi ya na me ho na ye me hene mani su ne brime se u fiti prekopese kodware a wu hunu na ni so enti esese mani pa ne lab ni ehunu ni eko supporting woni nipadua mu enti se bi kura na yarebo bi na edi ni nya odware wi a ni ama na dura obetimi anom a ebekum yarebo na na se bacteria bia woni padua mu no na no so yama na duru okay enti eni se bia obeye treatment no bia for 1 week 2 weeks ana se bosome ebi ti sa ni etie ne se adware na na yehunu na afidie so sei no enya ade a udware ba akopɛ no na ade na san woni padua no okay enti eye nkakra ebia ene wo ba ye why lab test aye bibia ye si kodware enti udware na ade na sane na yehu no epie ma wo awon so hu enti wo bedware kosi se obehu se fe ye de adro ne kan already ani a bibia mabiewu so se adro ne de kan wa bibiba ena che instant no ano ne ade na yehu na fidie ne so no ye de adro ne gu hu no na abro na yehu no na asase epie okay enti obi bedware ba bia miensa anenan danwa okay neko okay obi nso betimi adware ba se bia nan ana se num ya na e depend ni pa na ne lifestyle na didie na dwuma ye ne ade enti eno na ma bro ne nso do so woni padua num mesra meka enye se bia mibu obi animtia se wo mo efiti sama no ne ade ba no obi wo ho a oni adaje obi timi se da free hoba street se me be ye no mako eni o ya ne da no wotimi gina so se du anadu num kra no bedware ama wa hunu se asa woni ni padua mo a ade chen a okọ ne ba bi da no anso obehu na yaresa ne so emfa so se odware no wa hu ensachirae so nko woni ni padua mo nti na question message gina so bi empese ye hu se 5 days no odware na me che se on konsam ma bi next month bi se the normal hospital wo kọ ne ahyew bra ne enhwe ne mo na sa de ekọ ne mom no ye de ne nso ete saa bi kire se excuse obi wo ha odware ene ye bi a ansa otimi dware mienu ana miensa na okọ na bi ada foforo na hoboa beso no na wasan aba obi onso so bi kura ye mani nuru bi a ebeboa no enti eno nso so otimi ko bibia na ye dware ebi wo honso so a ye momo aduro no adware ne de ehia mo bibia mo bia adware bi anu de ehia ma obi timi ka se me de me ba bia anya me ya enso wansa wudidi na onum nuro na home mframa mfuturo ni ade ko mu no anu nti adware ne de ehia ma se obi bia timi dware bi wana ntimi nware bi ye opemfo na abofra onya mfienum okay eno pa ho abofra onya mfienum ana so opemfo eno pa ho a obia timi dware bi enti obi ba wose omi de me ba bia anya me ya hwe ha me enso mpese me be hohoro efin ni bi ana se bro na wo mi ni pedua motogu eno so yetimi ye ne sa ya so ye no wo hefa ya so ye no e ya hodo me ensa na se de e wo man mu ni edi kan wokuma ase aferi kura wo free so ana okon kare no ba ko ho ena ne etoso mi nu obechem ena ne etoso mi ensa so central region ha ye kasoa aha nti ho na ya so ye no the telephone numbers no so na wo screen no asen medofo yemfrɛ numbers no dɔɔso ɛyɛ 4 ɛda ya ba ko betom nti frɛ dog say yare bia meboa bia just akora wonya onya mfienum sa ɛna omutumi ma oni oba pemfo but aside no de obia yento edo no pharmacy shop ana chemical herbal shop
just all call atena ye bechem afari na kaswa na wakọ na ya show ansa na abedware nya so free fie ba no antimi kodware anada onya sana kan e da se obasa de number na to dwa bi mwana yo metimi de atodwa oh fatu number edikan ye 054 673 5522 okay ni etoso mienu ye 0244 928026 ni etoso miensa ye 0543 543 516 and ni etoso miensa ye 0544 36 9230 the etoso 9 no na kan ye no se number ne 4 enti ni de kwan so number bia wo bia no utimi frɛ number mu ba ko a ye be kyerɛ ne a eben wo na won so watimi aba bepe wayaresa Dr. Jenny Boate info si ha ye da senso safia hyase mo ne ye hyase ye nchi ankoma apostle na mishra papa enti ye ne Nsoroma Herbal Clinic nkomudi anopɛ na ha ne bema kwan na ye de asi ye kɔ na pensempensemu atwa so mididi afia amankwa tamakro boba kofi ampedu Priscilla dache hene akwa so fi Israel ne PR eni Jonas team ni nyina Ike eda mo ase ye mpon yo show no afei ne de pensempensemu etwa so